de yedi kan de to mani mu se nananom akomfo di kan be prasoro platform na wo mo agro na wo matin wie mu aprepra kwamu de ama yewro santehene one na santeman nyina ba betena se na enu ada no ye de apesire no ho de e de besom mo e kire se de nananom asi aboa wo mo ho afa na wotwe de no mo ba mane ye fe sanso so e na mane kwanso dot ye no so ahyase no mo ba so e ba besiripe ebe no nsia mu ho no mo no e na yewro santehene se bi wotene nanim nyam na wo ba na ahema ahemfie yewra ya amane wie no obeya amane tekwamu e de ema nananom akomfo se de be ya betimi nso so ahye wo mo apesire no ase apesire no tuamu a na abakosem anase enhehye ya wo horo e wo na ahemafie ene se wohene e wo na brafo sanso so wohene wo na brafo ana brafo no ene bantama omo na ye na kofo bantama ene asafo na ahema de no ene enum ye ka enum a wohene ema yesu ho ade ebra akwamu hene eba ne naso de da kenansem bre no yesu ho ade ye kumase dum hene ene ono ne da eye sadoma na sa brafo ano ewo na ahema efie enu nti no enwumre anasa nadu de suomu no wonka wo ho tututu na ansa na no adehye abusua no etena ase agi adwade na wo mo adwade no na nka dodo na ehwe ni musanka adwade ne beye tententene na enso so da bi we ne de ankone sa da ne da meka se ye ka amane ne amamede a asante ena da yesua ade foforo eno nti de na adwade no na ye niema nan pe de dikan eye besen esanse nurada no ena na aheme ehye na kwantu tenten ase akwantu besen onomo a owia ekomo new ena afenso so ensuo towuro ene sapo eno niema nanyi ena besen no so se gina ho sa de ma abeseno asantema nyina ato eno niema nanyi na adehibusua no echeye de toso ebio no so no abrafo no na nadwo dasuo mu a abrafo no ebe sebi o metututuo no omo tutuo na kire o mani bra bede ana de toso bio no so o mo kire se senka yakun ena wo man bi ede be hyehya asante a ebe fa na ahema koya enkomo ni wo man ne be ko ahya bo man no nenso nam se ba mu wonnam mframo mu nti no ene wo ma sebi de ato asante eno nti wo mo da wo mo memasuadi anadwo de sumu no sanso so na ekobrebra akokobone no nan wo hene sebi wo koya amane na wo bie so a eho no nso so no tututuo ekoso ne nyina mu no na akomfo so eginemu na neidi akomfo ya ade ama no abroso owun siripe bieye no o man kwadwo mahome o mo se wo hene nsode ya wo mo so enyai goro eno nti ewie ne nyina mu no na nanom akomfo ginemu a won egoro
song to joy, hello to joy, song to joy, hello to joy, hello to joy, yeah, one, see, I see, joy, song, lost it, see. Song to joy, hello to joy, song to joy, hello to joy, hello to joy, yeah, one, see, I see, joy, song, lost it, see. we nyina kyesa asante wo bika asante wo bikire se ya na ye de baba sommo efi ne kwa kopem ya wode eno te kaye ho de beto fam bia de bebro kai se din no eye mame Fauzia Makramo